Abusua ma me mma wo akye na mema wo akwaaba mfa mbra is the king television abusua mmerɛ anya aso sɛ yɛde ɛyɛ ɔyerepɛ afutuo n'apɔso n'apɔso no ɛde bɛdan adeɛ anya akye deɛ na atwa sɛ yɛgu so a yɛtoa yɛn nnwuma so yɛn da Twedeampɔn Basayiadɔm no ase ɛnam ɛda fɛfɛ yi a ɛnɛ nso ɔde akyɛ abusua. Menkyɛre ho na mema me kasa ɛnwa bebree nti no yɛbɛkɔ yɛ story so na sɛ yɛadɔfo ahwɛfo ɛbɛkaeɛ a mede story bi ɛbɛ ɛbɛdaa mo ɛfa yɛn onuabarima bi a yɛfrɛ no Andy ho a ɔtry sɛ ɔkɔ akɔ save ɔba ɛnam so ma ɛnnɛ ɔba barima yɛhu n'ani firaeɛ ɛwɔ abere a yɛbɔ ahomakye 3 a.m. a ɔbaa ne ne mpena nam, nanso yɛtwe ɔbaa no sɛ yɛde ne tena kaa mu a ɔmo ɔne ne ɔmo di apereapere a yɛtwe ɛyɛ sekan ne etuo de si ɛyɛ ɛɛ na ne ne mpena no so ɛma ɔde ne nan sɛ mmirika adwa adwane. Nanso Andy a ɔno deɛ ɔyɛ Spiderman, Batman, hero ankasa, Mr Incredible, ɔno ɛna ɛkɔgye ɛyɛ abaayewa ɛnam so ma yɛspray adeɛ gu n'ani. Ɛnɛ owie ne kɛse ato aberante. Abusua, ɛnɛ no yɛn nua bɛrima no aba abɛduru studio ɛyɛ ɔyerepa hɔnom ebiom, na abusua de nsɛm ebisaa no sɛ ɔkɔ asipiti no dan na doctors foɔ ɛka de fa n'anu. Abusua, kɔbaa sɛ anka doctors say wɔn bɛyɛ n'ani baako, wɔn yɛ wia na anka wɔn ayɛ baako nso aka na kyerɛ sɛ wasan so ehunu adeɛ bi. Nanso fofi anto ata asɛm a yɛn nua bɛrima no bɛka ne sɛ doctors foɔ sɛ wɔn yɛ hwee ara a ɛnyɛ yie, adane awerɛhosɛm kɛse ɛde ama yɛn nua bɛrima yi. Nanso no abusua, anso hɔ ara na wɔsan so ɛkɔyɛ another hero man. Papa bi ɛnam ne beebi na ɔhwɛ a ɔne ne nua ketewa ne nam na ɔhwɛ a papa no asa waboro kakra, nanso no ɔretu kwan wɔkyerɛ mu a no wɔrekɔ Nkran so waboro nti n'agya wɔsusoo ne mu sɛ anka wɔde no rekɔpɛ baabi atena, nti nsa no ɛte n'ani so kakra na baabi a waduru bia agya wato aso na ne ɔkɔ no ɔde ne kɔ. Yɛsoo ne mu na ne nua bɛrima no teatea ne mu sɛ ɔmo mɛse na ɔmo nkɔ na ɔngya ɔmo ngya ne hɔnom na ɛnyɛ ne ɔmo biribia no na ɛyɛ sɛ ɔmo boa no. Nanso no bɛrima yi ɛka sɛ ɔdaabi, sɛnea papa yi ɛyɛ yi, amona bi nso da nkyɛn mu hɔ so ɔpereperepere a ahwɛ a na wakɔ akɔhwe amona mu na yɛante asɛm pa. Nti agya, onua bɛrima yi n'ani sɛnea tie tetee ogu so asɛ wɔbɛyɛ papa sɛ Bible sɛ ma yɛngyae papa yɛ da. Abusua, bɛrima yi kɔbɔ ano ɛde no kɔtena a ɛyɛ obi a ɔtete aduane tɔn ɛho sɛ ɔnhwɛ papa no na baabi a ɔkɔ no ahwɛ a na wakɔhwe amona mu. Nti ɛyɛ kakra agya n'ani so tete na na wakɔ baabi a ɔkɔ, nti ɛnam so ma Andy nua bɛrima yi agya no hɔ. Nti baabi a ɔde papa no kɔtɛ, ɔnim sɛ kwan bi da ne nsa benkum so sɛ ɔfa so tee a agya ɔbɛkɔ akɔduru fie asomdwam, nanso sɛ na onim sɛ saa ɛhɔ mo na amona no nso da hɔ. Abusua, awerɛwosɛm ɛne sɛ aberanteɛ yi ɛɛhu ɛna ɛno ɛyɛ ɔhwe amona mu sɛ puu na Nyame nkyɛn de sɛ na amona no emu nhyɛ da nwa ɛma ne nya aboafo ma yɛtumi apagya no de firi amona no mu. Second hero asan so akɔhyia n'akwanhyia na ɛno akyi no Nyankopɔn anto no agyegye mu, wasan so akyɛ no ɔbaa sɔɔ na ɔbɔ sie ankasa ɔtɔborɔ sie. Abusua, ɔde n'aba abɛpie mu ɛwɔ studio hɔnom na ante na ebisa no nsɛm bebree na ɛno mu no na obisa no sɛ na anifuraeɛ ne obi a n'ani afura de anim sɛ ɔyɛ disabled, ɔnhu hwee ɛsiane sɛ aniwa no ɛno ara ne yɛn kanea, na nneɛma bɛn anaasɛ nsɛm bɛn ɛna wɔn aka ɛde afa ɛyɛ ade a wɔn n'ani afura no ho, nkuranhyɛsɛm bɛn anaasɛ obstacles bɛ challenges bɛn na wɔanya ɛwɔ abere a ɔbɛhyia bɛrima no. Abusua, nsɛm bebree na ɔde to dwa ama yɛn nkɔtie deɛ ɔkan no bi. Patro, w'ani hu adeɛ? Mepakyɛw, m'ani hu adeɛ paa. Ante na nsɛm no deɛ bebree. Ebi mpo ka sɛ makɔfa nifrani nti menya AIDS. Ɛnyɛ no anka menim sɛ nifrani obi ani fira na yɛ sɛ ɔwɔ AIDS. Nsɛm no dɔɔso. Ebi mo se menni aim bia wɔ m'ani so nti na makɔfa nifrani. Ɔntumi mboa me, ɔntumi mmoa me ma me mbɛyɛ hwee wɔ abrabɔ yi mu nti na makɔfa nifrani. Oh, amanfoɔ keka nsɛm bebree. Ante na gyima nan mu si hɔ woyi ɔfa so ba fam, wo fam na woba no sɛ ebe so na mofa so a. Mo ɛɛ mohwɛ mo asetena mu, mokuta mma sɛn, school fees tua, bɛrima yi nkɔ na ɔde bi aba. Ɔbaa Sima, woyɛ no sɛn? Ante na Nyankopɔn na ɛhwɛ yɛn. Ɛtɔ da bi a, deɛ yɛbɛdi a ne ho ɔden. Oh saa. Ɛɛ, ante na. Sɛnea osi tie yi. Ante na wohwɛ me honam ne deɛ a, wobɛka sɛ meda apem so. Na yɛnni sika. Enti mansu. Ɔse m'adwoa na sisi a hwee nni hɔ yi a wo nso wonyim yi, yɛtumi twerɛ aduro 800 and something ma yɛn sɛ yɛnkɔtɔ. Ɛnso ante na yɛnni kaprɛ. Ah Mrs. Deɛn na ade bɛyɛ? Mepakyɛw, mɛtontɔn ɛmo ne anwa ne tin tomatoes. Ah, nti no sɛ obi yɛ disabled a, abusua ne ɛno kyerɛ sɛ nipa no wɔnsɛ hwee. Yɛsɛ owu a na wasɛe o, nanso ɔte asefoɔ deɛ anidasoɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ de ma wo. Waa hwɛ ɔba sɔɔ no a wanya Nyankopɔn nhyira no, wadi ɔyere pa o. Wanya ɔyere pa. Nyankopɔn, Yesu ne dɔ a ɔbɛdaa no adi wɔ asase yi so, ebia ne yɛn nua bɛyɛ yei. Yɛse mmaa deɛ yɛdɔ yɛ weak. Nanso na abusua sɛ yɛka sɛ yɛdɔ a, we lie bad. Na kyerɛ sɛ we are almost like having the agape love that Jesus Christ came to prove on the earth. Nyankopɔn agape love, yɛnim sɛ nipa bi ani bi o, nanso no yɛfa beebi ne mmaa yɛfa beebi no. That's that kind of DNA no, it runs through us, the genes runs through us. Because ɔbaa ɛ ɛ ɛyɛ ɛnyare ma bɛrima ɛntɛ nsi sɛ bɛrima bɛ ɛ ɛ ɔbaa bɛyare na bɛrima bɛtena no, nanso ma bɛrima nyare na nhwɛ, ma bɛrima nyare na nhwɛ. Bɛrima no bɔnsa no wetu atena hɔ, ɔta ne ho kakra bi pɛ, ɔbɛbrɛ, ɔntumi ntena ne ho, ɔkɔpɛ ɔbaa foforɔ de no atena. Nanso hwɛ ɔbaa Nyankopɔn de n'adom ɛyɛ yɛn nua bɛrima yi na mutumi ka sɛ nti no nipa n'ani afira a oni aim wɔ abrabɔ yi mu na wakɔtena ne nkyɛn a mo sɛ oni ɔntumi ndi dwuma biara, oni kyɛ sɛ oni objective biara wɔ abrabɔ yi mu, ɔntumi nyɛ yie. Ei, yɛsɛ a living dog is better than a dead lion. Ɛno deɛ asɛm no korɛ paa sɛ kraman a ɔte ase no ho wɔ mfasoɔ akyi gyata a wawuo. Yɛnim sɛ gyata deɛ wura mu abo ɛ mmoa adoma nyinaa he no, nanso abusua, sɛ wonwui a ɛ na wonnim nea wobɛnya o. Sɛ Nyame nku wo a, ɔteasefoɔ brɛ kwa, ɔyɛfoɔ yɛ no kwa. Waa hwɛ ɔbaa a Nyankopɔn de n'adom bɛrima yi, wɔnhwɛ ne wɔnhwɛ n'ani fraeɛ ho, wɔnhwɛ mmoko a ɔmo ho ne hyehyeɛ ho, na mmom no amanneɛ ne ɔhaw no abɛbɛsɛ nyinaa akyi no setee wɔte bɛrima yi ho. Bɛrima no n'ani afira o ansa na wɔkɔ akɔhyia ɔbaa yi asɔ asɔn dɛm asɔn dɛm na agya ɛho kii no ɛde maa no, na ɛnnɛ ogu so a wɔte ne ho. Ɛ yɛnim sɛ saa doctorsfoɔ se ɛnyɛ yie a, Nyankopɔn deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛto yɛn nua bɛrima yi agyegye mu da. Ɛsiane sɛ ɔnwui deɛ, wɔahwɛ sɛnea ɔbɛ ɔkɔhwɛ amona mu, ɔsan so kɔgye obi a w'ani nyɛ na wo nua koto a ɔne ne nam odwane agya kɔ. Saa akwadaa no deɛ, mesi sa nka menim paa na nka mekyere no baabi a mɛhwɛ n'akyi mpere papaapa. Obi ani afira a, ɛno nkyerɛ sɛ wasɛe o. Disability is not inability. Nkyerɛ sɛ wontumi nyɛ hwee. Abɛrima deɛ, sɛnea ɔte na nka ɔno ayɛ n'adwuma a na nka ɔhwɛ ne yere na nka mmaa bɛm ɔrehwɛ wɔn a dɛbɛn paa na nka ɛyɛ awerɛkyekyerɛsɛm sɛ wo ne wo partner nyinaa mo ani ho ade na mohwɛ mo mma ɛrebɔ bra no abom. Bɛrima sɛ mpo no sɛ sɛnea ayɛ sɛ dɛn kora mpo no a, sɛ Nyankopɔn bɛm na w'ani na ɛtumi hu adeɛ biom a, ɛno a ne yɛbɔ ho mpayɛ ɛde akyerɛ agya no na w'ani nsa hu adeɛ biom. Ɔbaa no ɛnyɛ ne bɔne da, ɛmma biribi ɛmbɛtiti mu ntam anaasɛ ɛmbɛsi mu ntam, ɛmma nneɛma bɛyɛ basaa, ɛngye nsɛm wɔ mo ntam. Ɛsiane sɛ Nyankopɔn de n'adom ɔyɛ ɔyere pa de ma wo, ɔyɛ ɔyere pa paa de ma wo. Sisi ano deɛ akɔ akɔtoa ne mmoa adɔfoɔ nso so aboa yɛn nua baa yi. Ebi mu ama no 1,000 cedis, ebi mu ama no deɛ ɛkyɛn saa, na deɛ ebi mu nso ama no deɛ ɛnte saa. Sɛ ne nyinaa no ɔmfa mmoa no ho. deɛ ɔbɛtumi de atɔn na afei ɔmfa mmoa barima yi. Wonim sɛ daakye daakye bi no, ɔbɛsan so ahunu adeɛ bio. Ɔbɛhu ɔbaa a Nyankopɔn, ɔyere pa a Agya no de no adom ɛyɛ onuabarima yi, na no nso wada Nyame ase wɔ ho. Abusua, ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ nuabarima no sɛ no ɔntumi nhu adeɛ bio, nanso no setee yɛbɛbɔ mpaeɛ akyerɛ Agya no sɛ ɔnhu yɛn nuabarima yi mmɔbɔ na papa no a wayɛ no ɔmma n'aniwa no nsan so nhunu adeɛ bio. M'abusua, mede mo bɛsi hanom sei, yɛsu koraa a yɛgyae hem, nanso no biribiara mu no yɛgyae mu ma Tweduampɔn abusua. Ma me da wo ase sɛ wonya berɛ na wohwɛɛ me. Mɛma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na wahyɛ na wasubscribe de ama me abusua. Obi ka kyerɛ Abena sɛ werɛ kɔgya ne medi n'apɔ so hemaa mede ɔyere pa afusuo na n'apɔ so n'apɔ so no de ɛbɛdan wo. Ma me nkra da sɛ na mesan so ne wo adi ahyia bio. Moante me nka bio ma ɛdeɛ na abusua makra wo.